bedi han no ho adanse enti Cedar bedemuni Awurade Nyankopɔn soma me sɛ memmra sɛ ne dinfo na mefa ehitasem ema ni menyina adenti ana petuwo yare awade seye adwuma seye edoso ne nipa ntimi eni nemre so aba dienti a nyame ma asoafa nyame de bia aso Nyankopɔn emfi ne ma dienti ye Nyankopɔn no ontime nyine mabiom anase nipa bone ena ama Nyankopɔn emfi ne ma anenti no Nyankopɔn asoma ne dinfo se memfa sa hintasem nyina emrem enti se nyame manyanku ahintasem nyina wia wa hyeme se ne dinfo se memfa ayaresa eni ogye emrew be bibiara o hyeme anase utie mi efi biara wo so obedi wadanse enti tie mi anase hyeme life ewo Sompa TV anase Sompa FM etwada ekosi lifiada enyume no kono kosi enyume no ntu biara na me no ebebo mpae oni Onyankopɔn difo. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Dear Matthew for ni ahwefo nyina akwaba de ba Cedar awadwumadi Yesu. Ebremo de mesre na wo de wakoma adimachi ne yetu dwumadi no ahye Kristo nsa. Yedima for ne abankase yakasa ni monyam enka wo de. Asafo Awurade na wotwe mu nyina wo ne na diniye. Wahwe yen so wabɔ yen ho ban no wama nkunu di abasa atemo yen so a yakasa aseda enka wo Awurade. Ye judgment ye shawonsa ese mutumi no waso omras se Awurade na mo asam so na mtumadi so ma o manye nhyira ma o manye nkunu ma adanse ento ma abraboso wo Yesu Kristo demo ne bompa ya di fo na ka ene kese ba amen anumre yenka akuma from obi na Awurade asenso ne bi kompanim nya from Monday to Friday I don't fun ye hu say 8 ya enso mo samo dos na ye Nyankopɔn waso ye mu a anumre ye kasa bebre ye momia fast da me Awurade ye wano na fa animnyam sema Kristo a waso mu from Jordan to enefiade fast da ma no ye didi kasa tonto no oyo nyame bie wano na fast da ma no e wo fie wone wo kana wuti mu no ye ye didi kasa enti wo nyame kasa anadua ka fuwo ore yesirawo na yetu anadi wo nyame kese yakafuwo ore yesirawo mira yese na yetu every sawuni titi mira titi Nyankopɔn na iwaya era dia na dio misuma iwayo iwayo na inara abodie inara iwaya era dia yeso misuma eti amenyi na iwaya era Abia boyamye misumei hey misumei wayo benina abadie sanu anyumani nara eyiwaya eradi
ya menyina yiwaya era Jedia boyamye Meso Minimi Fiayina Yesu su yakaba wa yiwaya Yesu Abadia inala yiwayo Boyamye Meso Eti mumaya kacho nyamisa Anaduya yadanasyo Yadaba diasi wapanso koso Anaduya mumaya kacho nyamisa Mire yadanasyo mumaya kacho Yakacho nusa Yadanasyo Yadawasyo Oyamye Yesu Yada Eti mumaya kacho nyamisa Anaduya yadanasyo Oyine mumaya kacho Yewanu na tunyo musa yadalwa diasu wapanso koso Yadanasyo Yesu Mama ya mamo Yemya ya no kacho nusa Yadanasyo Oyamye Yesu Yada Eti osu kronimo Ananaduya osu kronimo Awana biti Yesu osu Anadi osu kronimo osu kronimo Awana miti Yesu osusa Eti rasa di osuro Amofu Hallelujah Hallelujah Oh chawa Ami bayado Ani jikwa Yesu Awo takwa Awana miti mire Eti rasa di osuro Abo futu Ananadio Hallelujah Nijaya Ota Wadi adiga kwa yelwadio Ani Anida kwa Yesu Auta kwa Mire Awana biti Yesu Asu Eti atu se diwu yini Ananadio Diwu yini Ivandi bados kapaya ndila badosia Hey Yesu Yesu Diwu yino Diwu Yewa na fasti na machadi hapo yanko pono Ahimu yini no yembe ya nundana seye mpajadidi Yoyo nyamyo Yadidi kesera tuntum no yewa nusa Rivandi bladosa Rikasatana badosi yadadaba Ifayindi gadora baduska bayande I worship you my maker Lord My father my Lord Hey I give you all the glory Hey uyo yame Adi miyanka udi Already we know Yadi yanu fa you udi krona ye Mifimi muyi na sira udi Already usimi na wasyo Already usimi tuntumo Ani munyami ya na wasi Yawa no fast nani ya yebelade Yadi nikasiye Hey Mosini biado Makata rabadi masoli anta Hey nyaka pali yame Jesus Eti mira wa baba Anadio Enina so Ina Wa ushayeno Enina zaza Yehovah Becho Awachi We serve a living God To me be Eti mira wa baba Enina so
Yankopano, woman in the sense. Yawa, Bacho is a party to me. Let's see what Yamida, Nima, hello, Yamida, Nimo, let's see what Yamida, Adonima, Nana Yamida, Nimo, now, Eti mira baba, mira baba, yeah. Anida so, ina rasa. Anida so asani enyanko pano. Oyo nyamia wansani wo. Yawa bacho. Abaji to me. Eti wonya mi do nima na no nya mi do wote na oyiwo se mi pa ina si enye ya ye nya ko ko kamio ana na di wonya mi do nima na oyiwo firiwo eti mi ra baba no mira Anida so ona kasa ya yoni beku anida so sano Yehova bacho akwaji tumibi eto yo batape oka ya famo anana dio Enya no ana eti obatamba ukaya famu o mayani enya imu yiye mawamoye da wase ya maya nsasu chirawa dunda ya de wonimo oba ya bia ya no ya Cedar for de ne de ma otochobo sunyanko podom barima odeni unu asafadare yama wamo yeso de ne munya anadi woni ye na tinu yiye won kwa wodi acha ye yeda wase awutifo yina ka amen praise God hallelujah radio ya kese it was a tower voice ni yina ka bo beja radio shira radio ni ya kese and then you bring so ebra dru say ya papa Awurade Nyankopon afre na wieye bremo asoma ne se onfa Awurade asem ene Awurade Nyankopon mo hintasem emre yen oba ye chen na ode asempa no ebre yen ene anwumre mesere se bibia wo bia no obaje bre na watia Onyankopon enipe na ne wode ma ode ama ni din ne Bishop Albert Saki Kwapon General ani dia kwa so yamo akwaba Osofo Bejoso Ewura na mopomo etisen hallelujah amen efre edadwoada ebesi efiada mobo adwuma Nyankopon hyiram amen na nsema amre bia meka kire mo ne se Bible no se muntintim na munhihim monkoso wo som adwuma ya wuse ya na yenim se ye bere no erenya kwada na me fasa akwanya so na me tia Sompa TV ahwefo ne Sompa radio etiefo ne drodro na ya mode ye som e wo Facebook ene YouTube no ya mamo nyina jo na de ka chawrade se ye da rade asema obibia ekra enkanka Cedar hour ahwefo ene Cedar hour etiefo ene sabre so eye Sompa first service so abeka ho Nyankopon hyiram ene ye fiada osofo ene ye market day kese ewo eyemfa ewo mochira ene mochiremanfo adwa aba na ya reho sem se ene nipa bi ti se minu mienu ya
ebi dae no wan sorry ko hwe baby bia na ye ba ye hye ambulances anipa na demo de o si ne fie papa bi no wagya fie ni nyina ho na ye de botɔ na ye de na tum na ya tum zip na oda ambulance mu a ye de no kɔ sɛ awurade ahwɛ wo so na wɔtwe akwapora beto a Yehowa Nyankopɔn no ɔne wo adi ne yie nti wɔ sɛ ɔne yɛ mbom kamfo awurade ne kɛse yɛ ɔsɔfo na wɔtwe nkyɛ ba obi bɛkɔ school obi kurukura sɛ ɔkɔ adwuma ba obi kɔ ne na yɛ so no ɛde ɔhaw abrɛ no obi na wɔtwe ya na yare kɛse bi abɔ no mefa saa kwanya nso ma ɛnɛ dan wɔn de hye bi ho aka wɔn a wɔne abrɛ sɛ kɔkɔwa ɛnɛ ato wɔn abese no nyina yɛ ma mo nyina yɛ akɔ yɛ ma mo hyɛ den nyame onsi abusua no anan mu saa nso so wo a wo yare yɛ sɛ Awurade Nyankopɔn sɛ wɔn sa wo yadeɛ na saa brɛ yi deɛ ɛyɛ Cedar awa ɛna yɛde brɛ wo sɛne onim na efi da dwoada kosi efi ada na yɛba fidie so a yɛka kyerɛ sɛ fa nsuo esi wo TV n'anim ana wo radio n'anim deɛ tɔ so mmienu ɔwɔ documents bia CV bia so a fa to hɔ saa nso so na odehye bi yare baabi bi ɔwɔ baabi bi ɔdanya fa ne photo ifoni ɛto TV n'anim anasɛ radio no so saa nso so na borɔnsam afa oba bi nomum odehye bi nomum a ɔne ne ho asabre bronsam ache no ɛwɔ ne fidie no mu sɛ ɔnyɛ de ɔno bronsam no pɛ Nyankopɔn betimi ayɛ dan asane no Awurade betimi agye no yɛba fidie so nipa dodoɔ no na afrɛ obo ɔsɛ na ne bampo ne nkasa na ne ba atɔ enubɔne no mu anso mmerɛ bi ɔde ne photo to so no ɛnɛ na wagya enubɔne no nom obo ɔso so ɔsɛ na ne ba na n'adwuma sɛm ne ba yare ɔde to so no wanya yaresa enti wobetimi de ato so na dwumadie no yɛ ka nyame asɛm yɛ bɔ mpa na Nyankopɔn tumi edi kyerɛ bɛ pɔmpɛ ma bɔ mpa yɛ gu so na no ɛna yɛyi ɛda fiada ɛyɛ Cedar awa no yɛyi ɛda fiada sɛ yɛde di Cedar awa adanseɛ mo a mo ne yɛ bɔ mpa yɛ wɔ TV so mo a mo de yɛ bɔ mpa yɛ wɔ radio yi so no yɛyi ɛda fiada sɛ yɛde di adanseɛ sɛ ne onim sɛ Cedar awa no ɛda dwoada yɛde yɛ odima mpa yɛ tie nyame asɛm wie a yɛde yɛ odima mpa yɛ ma yɛ busua yɛyɛ odima mpa yɛ ma yɛ ho ɔman Ghana yɛyɛ odima mpa yɛ ɛma Sompa fidi kɛseɛ efiri sɛ ɛnyɛ fidi kɛseɛ yɛ a ka wonte Cedar awa ne dwumadi ahodo a ɛdi atwaguo ɛwɔ ɛyɛ space ne so ɛwɔ ɛyɛ abɛɛfo deɛ bɛn tɛtie ne so ɛyɛ Sompa ɛna ɛde aba yɛwɔ sɛ yɛbɔ mpaeɛ na yɛbɔ ho ban na nyame to nhyira nsuo egu so me wɔn nsɛm amrɛ bi a mɛka sɛ yɛ ayɛ sɛ ne papa nkyɛ ɛnyɛ nokorɛ ne papa kyɛ anso ne papa no yɛmmɔ ne ho ban hallelujah na dafiada de yɛyi de si hɔ ɛde yɛ dɛn ɛde di adanseɛ enti yɛ krado ɛnkyɛ yɛbɛbie 34 na yɛbɛbie to mu ntɛm mo a ɛyɛ Cedar awa yi so sɛ yɛ nsuo a yɛde si soɔ sɛ yɛ documents o CV o baby ukru bi sɛ ɔwɔ ɔman foforo bi mo ɛna wanya adanseɛ mo a yɛ amɔfra mo nya no ofra na wonya yɛ numbers na egu TV nanim nyinaa ɛyɛ WhatsApp lines obetimi asɛne wadanseɛ no voice note aba ɛduru nimera yɛbɛbɔ ama ahwɛfo ne tiefo so ehunu sɛ Nyankopɔn ɛyɛ adwuma na samre yi deɛ yɛnkɔ Facebook no so na yɛnkɔ ma afoforo akwaba phone no na fra wadanfo no onua no oba no sɛ Nyankopɔn so mafo no a waka no ho asɛm no nyame diifo no ɛyɛ Sompa ɔtai Sompa ɛbɔ ne nyame asɛm a ɛdi atwa guo no ɛyɛ ɔsɔfo no ɔne ne team ne nyinaa abedu fia enti ɔmfa ne TV no ana ne radio no ɛnto Sompa anansɛ sabre ya anko Facebook na obenya ya wɔ ha deɛ tɔ so mmienu like Sompa page no like Sompa page no na ya de share link no share o share wie nso so afa wo comments no emra na enye nhyira obo o se ye mo din sa nipa wo so no do so nti wan fa wo comments na ma udin ne ntimi abia ma ye mo
ena nipa no so dɔso nti wo de comments ba wo be say na odi no edi atwaguo enya senkweto ma me na MC Awro ase eye azuka bemma me friend obo founder de fa na sani enim no etodo da homache nyuma obo no ha ne etodo anwumre no de nyamesem no ba no na homache ne de enyuma obo no ano ohye me bo one na panfo nyina abaso omo bo adwuma na omo nam na omo koba na omo chinchime fidie no nyame nhira omo ewo omo nyuma papa omo edi David nsoso enkran abrante nyankopon nhira no eye systematic eye system techimai one brother Philip ma femo papa me mamu nyina ajo system nyankopon ye dia safara didi de echia one apamfo nyina brother Philip ne mo team na mo techimai no so mo boy adwuma samre de ye be hwa ase afre osofo Emmanuel eje ho e wo Facebook no so yo Bishop nyankopon enhyira Facebook no so ayehye afia kirewa ejina so Obapa Nelson ejina so Lily Opon Mary Sam Aris Amwaten Nana Jesiwa Dynasari Marian Ayeyi Jimaima Owusu Afriye Asumani Root Joanna Des Linda Owusu Ruta Samoa Enshiraba omujina so bebre Samson Amisomu Diana Justina Champon ejina so Mama Gladys Otua Champon Anna Lily Opon Patrick Osei Akutu Titiwan Mesak ewo so Sheila Adepa ewo so Mami Broni was so Aisha Dauda Kathleen Ekpe ewo so ena Ayeni San Martha ewo so Ellen Kofo Mami Yunis ena Jennifer Sewa Samuel Dansun sujina so Rebecca Bafo enso ejina so Louis Apia Kubi Betty Josiah enso ejina so Sani eko YouTube onso aye she Portia Osei ewo ho Suzy Danson ewo ho Zinabu Amadu ewo Safo Samuel Josephine Gomez Higa Amwa Inshiraba Abna Eji ewo Zinabu Amadu enso ewo Vida Brago enso wo Antonio Poku Amponsa Beatrice Ofori omunyina Jonathan Sankole enso gina so Felicia Nchewa mu nyina ejina so root eso wone mu nyina ejina so mo nya dan mo share link no enfama afoforo Seraph nso gina so no bia me ka kire o say Daniel chapter 12 verse 3 no osofo si na badwoma no be hyen na de otimi de okra ekosoro ahini enum obe hyen se osoro nsoroma na de otimi dan nipa pii ko osoro ahini enum no Bible say obe hyen se da empem ensoma enti obi wo ho a wo share link na nipa baako enya adwensa kira na ye wo a wo share link no ena wabo nipa kro onyankopon enti share link no na fa wo comments emra samre de senia wonim no Cedar awadwumadie no ya toto no na dafia da bia no ye gira nyame asem so Luke chapter 17 from verse 11 to 19. Luke chapter 17 verse 11 to 19. Ye be kan Yankopon asem na ye tie de entia ye ba fidie so a ye ka kire se fa wa dance ye so bra dance no so ayo Yankopon akode we say this woman say ye na mogoma ni moja no ne nipa ma dance odi ye no so ne de adi otwe ase no so nkodum bia na Yankopon asem e kan ho na ba se okọ Jerusalem no ofa Samaria ni Galilea na okọ kura bi ase no marima du bi a wo yakotafo hia no a wo jegina chirechiri na o ma wonne so se owura Yesu hu ye mobo na ohunu won no ose won se monkomfa monko kire masofo na ba se okọ no ohun friye na omu baako no se ne ho asan no osan nachi e de ne kase be yi Onyankopon aye na wodnanim butu efam e wone naase eda no ase ono de na oye Samaria ni na Yesu bu ase nye du no ana won ho friye na enkono no de wo he wa hunu omu biala osan de no nyambre Onyankopon se onanani yenko na ose no se soreko ugidie ajo amen amen hallelujah amen sani enim no bosome bia ye yinsemfu abaako na yakasa fa ho na bosome insemfu a ye yi ya ye kan wasem nyina ne se nioma bi esese oyi wo firi ho se Onyankopon ba na ba bibia ye duru eye won na odi ewu o boy to modern
ɔsɛ nipa yɛdu so sɛ woyɛ dɛn na woyɛ saa 2026 onyankopɔn hunu ma nyinaa na onimade nyinaa no obetua woka na onyankopɔn akatua no ɛyɛ akatua bɔne nti mɛni nipa dodo akyi ɛma nkɔyɛ bɔne mɛni sika pɛ dodo akyi na sika yɛ nyinaa yɛbɛgya no ho akɔ agyapadeɛ yɛbɛgya no ho akɔ wonya bi a ɛyɛ nhyira woanya bi nso so a fasida ma Awurade bisɛ twerɛ sɛm no sɛ deɛ ɔpɛ ne ho anya na wamfa kwan papa so anya no ɔte sɛ akɔkɔhwedeɛ a ɔbutu kusu a ɛnyɛ ɔno na ɔtoyɛ so na n'akyire no twerɛ sɛm no sɛ ɔbɛyɛ kwasea na ne nna ɔbɛdi n'asase so no ɔbɛbu mu afa mu fa enti yɛtu ahwɛfo ne tiefoɔ fo na ne deɛ yɛde da no si hɔ sɛ Cedar awadanseɛ montie ne ye ɛyɛ ɔmo a mofrɛ no dɔɔso ɛna tɔda na network no na ɛnyina ye ti nyame yɛ wado na wofrɛ no atom yi a bɔ mmɔden sɛ wo radio no mentie wo ho wɔ radio no so mentie wo ho so ɛwɔ TV no so bɔ mmɔden sɛ wobɛyɛ dɛ wobɛdum radio no na anasɛ TV no na wakasa gu wo phone no mu na ahwɛfo no etiefoɔ ati wowie a na wabie o radio no o TV no volume no na wakɔ so ati deɛ tɔ so mie no obu wɔ hɔ a yɛdi Cedar awadanseɛ no afe na ɔfrɛ sɛ yɛn bɔ mpae ɛnɛ yɛdi adanseɛ no duru baabi a mɛsɛn agya tan no bi na mo a mopɛ sɛ me ne mo bɔ mpae no ɛnɛ yɛne mo abɔ mpae enti mo nya ne saa pɛpɛpɛ na ɛmo ahwɛfo ne etiefoɔ enti yɛdi adanseɛ no ɔfrɛ sɛ yɛn bɔ mpae a yɛbɛyi wo afiri so saa mmerɛ deɛ yɛbie tɛtɛfom no atom na Cedar awa adanseɛ no na wɔn nso so watime de aba ɛyɛ studio lines no ɛna yɛde yɛ adwuma enti MCR o de yɛ studio lines no bɛgo ɛyɛ TV n'anim na wayi ɛyɛ Cedar awa ɛyɛ yɛ numbers no afiri TV n'anim ɛnyɛ sɛ obi bɛfrɛ no ofrɛ yɛ personal numbers na yɛntime mpeke na saa bere yi deɛ ɛyɛ Sompa studio lines no ɛna yɛfrɛ ɛyɛ 0551 931 0551 931 and answer 0548 931 0548 931 sa numbers 2 and ofra yabema okwan na odi Cedar awa dance so aba na ahye foforo so edeben enkra na osoro nyankopon so wakoso ehiro efise Yesu bisa se nipa mako du ɛna meyɛ bi ma wɔ na enkro na aka no ɛwɔ hefa de Awurade ayama no obetimi afrɛ MCR mesi yi ɛyɛ yɛ numbers no free ɛyɛ TV n'anim na nka studio lines no nko praise God when timi anyina so san kɔ na bra biom san frɛ biom na yɛ bɛ pekɔ ɛyɛ 0551 931 0551 931 Dan ho kakra na enti na online no twetwe sisi dan ho kakra kasa na enti mbo na me pase na ko sanse na sigi akofo ho no me ndi kwa dan ko ni ma ya me ndi ko mo ni ko ya ejum ko pesca ko ya Then that was spent on my sister for Hallelujah. Everybody nhyire sika no so ma the ode be bia enya adwuma. Praise God. Hallelujah. Odi ne baby o kasa free o me na de na Awurade anam Cedar waso ya ma o. Papa papa so na ba ya. Papa de Awurade no mu so ya ma me de bebre. Let me show. Amen. No, amen. Amen. Mama. Na ya me de wo share Awurade Kristo mu jam nyame nkoso anya wakoma so ade ma. Amen. Praise God. Hallelujah, papa. O de ne ba bi o kasa fro na de na Awurade aye e wo Cedar awa yi so ba fa. Kronam. Ensure we no next time. And then I'm not so dear, but it's what they say for corporate in
no mo nso no ka na wo fa so ka me a de ko ye pra no. Hallelujah. Hallelujah. Me de one abofra ne nyina hye nsa nyame nkoso ama mo ho ban na onhyira mo bo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Cedar our dancing lady. Odini baby okasa firo na de na Awurade Nyankopon anam Cedar waso ayama. Me pa cho me a oni se me de ka inti ramomo amempa e bonu Nyankopon. Mo koso na tie ye bebo mpa ama. Praise God. Hallelujah. Can't you count Odini baby okasa firo papa? Pato Obama no. Malam. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Tie o die na Awurade anam Cedar waso ayama wo. Radia ya die bebiri ama me. Mo Me ma wo bompa ya ma me fa me ba ho. Me ba no na wa boko wo mbadafie. that's right. Na mo nya me tu mi nti. Te se die. What was betimi bedie bibia. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Awurade Nyankopon adi nkomede wo one wabusua ne na o ma no hye Awurade nsa 2026 Nyankopon ma ne nhyira mamo. Amen. Amen. Praise God. Cedar our dance na yedie no odin baby okasa firo. Friend me Daniel. Eja dan die na Awurade ayo papa. Yeah, I'm say na no ma ekegu me chipa efa sa time amodi here asore no Fridays no. That's right. In the station me to hood. That's right. And Bible I di mu e koso nchi me di akwanche na chi di issue and me documents me apply police. That's right. That's right. Nchi forms in the go no so far. Ya ko first fees about I screening no na. Nyame da no bi wo ma mi hu pa Bible no. E boy pa. That's right. Process do am dey encofo si firm no mo bre ne ade no. That's right. But the bia from process first to the last year me na bibia qualified. Amen. Me chepa na mo ko so kai Bible. Mate. Awurade a wahye nyuma papa ase Daniel ode bekọ wiye papa. Nyame mma wadanse. Amen. Amen. Also betimi afre 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931. Praise God. Praise God. Hello. Can't you can Odine baby o kasa free na dia na Awurade aye no Cedar wa Yesu ama. Me be look pan me bompa na. Yo ye be bompa na ama. Enti no kwasoa enche mabiela na tum na eduta ma ye de bompa no. Enti ma memfa afoforo. Praise God. Hallelujah. Mama Odine baby o kasa free. Amen o. Hallelujah. Amen. Mentie wo ho na lowa. Me ka so free abubu asante asim. Mo. Ye frame ante bo ahina. Mo. Na empa ye no aya na woni ye bon. Nyame stra pa papa. Amen. Nyame stra woni ofese. Amen. Na ni senso esi even any. Mo. Ena me num na me yem. Ena me num nso bi. Me num ye no. Ewa na me ye na de ese na me ye mefo. Hallelujah. Amen. Amen. Me de wo hye Kristo mojam onu wabusua nyina afri nyame bom ho ban. Amen. Praise God. Praise God. Ojira so yento kan ofia ma memfa ofoforo. Praise God. Hallelujah. Odine baby o kasa fro kan tika. Something. Just if you make something, I'm going to free my food. Mekro dia na Awurade anam Cedar awaso ayama wo. Raja, I didn't be pretty. Just say, not in Mono, not no more. And you, partner, a weird thing. That's right. One part of the Raja, oh, mommy. Some man who phone, but I'm part of some. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
me de ona they all want to say in fact the not someone yeah nyame beye eno so nyame be se nyame aye o ma no nana no ma o awadwuma so beye me de wo ne o ma no nana no mo ehwe urade nsa nyame banbo na nyame inhira mmra omo so o so wadwuma sem urade ma o sa dance no na wade aba fidie so amen praise god odini baby o kasa free from the lazy mistake panko mama lizi dia na urade anam Cedar awaso ayama wo oh na dima ho eden pa so me polo kra be 2 weeks so that's right I mean the mama stress so they say that na aka ho eden o say 1 week time me ko be hallelujah nyame na wa ma wa adwuma no edan ya obetra ma wo de be ye adwuma bia me bompa ese adwuma edan epro emiema wo yesu demo amen nyame ye adwuma e wo Cedar awa no so also betimi afre 0551931931 praise god hallelujah o deni baby o kasa free o na dia na urade aye bogoso ahwefo na tiefo tio dan ba so first let me see me ya den me da ma dumbo nya ni me see me do enti se say the ajai me ba time ya da urade ase me bompa ye man e wo bogoso say ti ya de na emabiom wo yesu demo amen praise god praise god hello praise god hallelujah kanti kan odini baby o kasa free na de na urade aye ni Cedar awaso ama me de thousands me kasa free more so boso metio abante aten mo papa metio me de radiasi mo obo bayama on department mo kwa juma ba reantme mo me frostro kwa juma reantme me de radiasi amen ye de urade asema okra praise god odini baby o kasa free papa because free di ankwanta friendship ensia ben na otu ni ni me send voice message by that's right the echo Epus University that's right na school no ko no Epus we school best film to me certificate akere 8 years e wo no friend say we get certificate ya on some school that's right okay no ko man san ko tron so hel sa edishi on your controversy mo nyame ko nyaba ko be no so ta B+. Ale dey ya make say ya friend no Epus ya ko the certificate no hallelujah 8 years 8 years hampa ya no tani and media na makosa hallelujah but this is your mission say akada duma so kinya duma ya tiemo agency nyame na wa ma ne sa kan certificate no me suma urade asem ko dua ya nkwanta urade ma na brantie ne ba no anya adwuma papa nye amen praise god odene baby o kasa free o papa da online se no monya da no ho kakra aha yeah we dey fache nya sa o credit ni nyina be hye enti da no na san bra biom also obetimi abaso praise god hallelujah odini baby o kasa from amen odifo e ma rose yo menhia ma rose menhia ma na lo top amen ka no ma rose mo dia na rade papa na se ya no di ma me la so wo sunka that's right na wo ti me video to wa na me video da that's right papa na pa ni se le nine three nanti bon pa ya ma mi ti dia na me ya duma ya wa de bi kra me ba kan mate me do she Kristo mojem
onyankopɔn ensa wo yade wo Yesu dem amen sabre ma bia lines na tum mo a mo pese me na mo bɔ mpaye e wo problem bia ho bia otime efre praise God praise God e ya dance so a ofra ye befa dance no e ye mpaye bo so ofra ye befa praise God hallelujah odene ba bi okasa fro papa abacho mi din na se mi kasa se kasa mo I have funny to vote you papa ojira so yent online na nye yesraw san brabium praise God odene ba bi okasa fro mama yetio Papa, I'm saying, when so Maoneso kakra. And was it? Mate. Me no bompae. Ewurade ne wo boafo na no henle kan wa Samaria first no ho se nyame amoa wo a hwan na betimi aboa wo me bompae se nyankopon omoa wo nyame omie kwan ma wo wo hyebre mu aboafo nyame ntwe ma wo nyame ye nimguase mfiri wo so wo Yesu dem amen Amen. onso betimi afre say yam pai boy yam pai fa bibi ho ma obetimi aba adanse so obetimi afre praise God my entie ho praise God ma me fa foforo praise God Hallelujah. odine ba bi okasa fre o ma oneso kakra abodom ma oneso kakra kasa etio o tie wo ho mesra sa fra na den tu wure mu se ya na o credit na ye we se ya nte ka fa che ya se ye you free so bako na odine ba bi okasa fre o me de some me kasa fi asante chonkolongo metio papa me chedu ma samo me no bompae Ewurade se ensa nya adwuma no ma ensa ni di afi bosumi me frɛ adwuma ma yesi adwuma kwan emfiri ho wo Yesu dem amen praise God Hallelujah. odene ba bi okasa firi o Mbaja fe ma jam kese fira afumi. ma dwa half me meti o mame Me ba chaw mi kunu na onya adwuma nye ne kadan so. Ne ade nyame adom ezi onya adwuma ni bi mi so be bompae ama na adwuma na oye ma dwa na one ye bompae o na one ye bompae o si da wa so ya na hallelujah hallelujah me no bompae Ewurade Psalm 107 verse 20 wo so soma wasem me soma wasem koma adwo ahafo mem oni okunu Ewurade a wabie kwan no Ewurade to nhira nsuo gu won so Ewurade ma bema no mfefe de omoye bia enye yie o Yesu dem amen praise God praise God dan ho kakra no online no twetwese hello dan ho kakra kumewu ahefo na tie vote o mame me de kasa blu pompa cho me yale me odiri sayo ibi wa kasa blu mo mi yem doctor so onsa me no mo say no the pressure na say abade de otibe say osara Ewurade be saw yade Ewurade me de wa fra dosu ko wo Yesu mojem Ewurade ma wo osa yefu yade nu tunyira wo Yesu dem amen praise God hallelujah odene ba bi okasa fro mame pacho bishop pacho mo hoye Yesu adom ya ho ye o pacho makasa fi bi masa kasa na edu chibaye busumi nsani that's right na bibia e bom pai na me na ba kwa won nche
That's right. I think you went to buy 10 times. Yeah, one by the media, ya upon rubber. No man is insisting me, so no moment to see a wind a plastic. Hallelujah. And so crown wind. That's right. And tonight I said, "One now bomb pie Cassiano Crano. Well, none of the moment the Kanya Yaresa. That is I Yaresa, mamma, and I'm few women no bomb pie. A radia don't sa come, mamma, and Nana. Emma Wednesday or Wednesday air call. Me bomb pie so or no so soon in Nipediano. A radima Yaresa to me, chimfan Nipediano. So I Yaresa, or yes to demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. O dene baby o ka se free o. E ka se free e do so. Moses. Me swam pa ye na ma. E ba be ma ba. O ka so tu pa ye. Swam pa ma se rade. Oba ne the same. E fa ni Samuel Adama Tampon. Mate. Ewradia. Mate me no bompai nyame nim ni nyina me no bompai Ewrade me de wakoa ba wa Ewrade wanim oso be ma ye de yakoma pe ne ba kwantu sem na djuma sem ne ka ha no Ewrade fa wonsa ka wakoa mana dance wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Me fa me no pa na etime abompaye ye de mre na ye adwuma. Praise God. Yento ka ofie ha o. Also betime aba homa no so 0551 931 931. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odene baby o ka safro. Pasa me ka safro so mam kwanti. Ma kwanda. Me ye adwuma na mpati. Yes, sir. The funny woman, me no bompaye. Ewrade wa fana na djuma sem. Sikashie. Ewrade me serema wa fana afiwe. Se Ewrade manisika. Peja na djuma. Ade bia aye akwansidie wo na djuma Ewrade yifiri ho. Me bompaye se onsa na djuma Ewrade maninye yi. Wo Yesu demo. Amen. Amen. May for the last caller. Praise God. Praise God. When Chibajana, some fan chairman, more friend in your men, Tim for Obia call fear bium. If you say the mre and a ye chuma, ye bomb pie me no, empire edi kind, ye bomb pie say radia wama man for free edia dance ye, was Sompa the case ye sono. Say ya wo ba, say ya ukru, say ya wo yire, we juma sem apomoden, ye bompa ya se rade se, Ewrade afi bosumi, Ewrade so ma wa dance ye ne bi, efri se ono Ewrade so ye oche so nyankopon, onche manan so bi, biye wano na bompa ye ufi ho, ayaresa adansi ye, ejuma adansi ye, akwentu adansi ye, ayasosuma adansi ye, biye wano na bompa ye, biye wano na bompa ye, ye biye wano na bompa ye, bompa ye wa Facebook, mo Facebook no, oso bompa ye, se Ewrade ma wa dansi ye, o ma dansi ye, o apomodia dansi ye, awale mu dansi ye, biye wano bompa ye, ewo Facebook no so, ewo YouTube no, bompa ye, ewo ankrani ni pote mo yina, kumase ni pote, obuase ni pote mo, biye wano bompa ye, biye wano na bompa ye, biye wano na bompa ye, biye wano na bompa ye, sinyane enkuransa techiman, ene ni pote mo kwa biye wano bompa ye, pechemu biya ya kwa kusem, biye wano na bompa ye, mwa cheye semi, bompa ye, central region, takurane, takwani ni pote mo yina, bompa ye, takwa mo, ene ni pote mo yina bompa ye, Ewrade tiye, Europe bompa ye, Asia bompa ye, America bompa ye, Australia bompa ye, biye wano bompa ye, se Ewrade, afiyo, Ewrade kago, se ye wano ye,
name of Jesus Christ. Ye bom paye na wotwe nyina da ya waso efri dadwoada ebesi enefia den da ye boni bia waso o kan che rade se rade mpanguma obi a wo hwe ya wotie yen ayare edi unya awosem adwumasem sre rade se rade onkaiwo efise awrade na sem esemini omieni se yemfa yakwan nhye ono awrade nsem na ono awrade nkuto e na obeye ento ka che awrade se o hawnie awrade nyema wa mane ni awrade nyema daye bi so wa sono na wotwi enye daye papa e de nsunsuanso bone bebro se ye wo ba one kasa wa pomo de sre awrade se ompenguma bia wa no na bompa e wo fie ho bompa e wo aduma ho bia wa no bompa ya sre awrade bia wa no na bompa ya ka to bro so tori andele pastor of Jesus Christ. Your bomb pie the weekends ya share and yes. We can see your mobile wabushi and never ye weddings a hold door a view appointment. Oh, bomb pie I can't share they say. We can see more different with fiba. Only wabushi and ukru or yere or ma baby or monam. More will be mine so be crucial. Yes, rather say we can see any shira. Yes, we can see mount a debia oh yeah. Erade emaninye ye appointment bi a woko program bi a woko we didie no onomo o mano okru no oyero se erade se erade emane banbo no enye kese wo Yesu demo bi wa no na bompa Jesus Christ. Erade me jan Sompa fide kese iso. Yes Lord. E jan Psalm 107 verse 20. Esuma erade asem se onipa bi a wo hwe yen a wo tie yen a wo yare. Erade manayaresa. Amen. Erade manayaresa. Amen. Onipa bi a wo hwe yen o tie an adwuma sem aye bisi basa. Erade me frɛ adwuma ma no. Amen. Erade bi adwuma pro ma no. Amen. Erade man adwuma. Amen. Obi bi o hwe yen o tie ya opeba. Erade mane bani bi. Amen. Erade chen bani bi. Amen. Erade chen bani bi. Amen. Ope kunu di ope yire. Erade bi kwan ma no. Yesu di obone fo no abowura na wadue mo. Eje bia so wa ware no. Erade mo wura ware no mo ma. Erade ndum ja no ma. Erade nsay obone fo no hyehyeye. Obi a bebi nyoma hyawo so, nyoma hyawo so. Me bompa se nhyeso tumi. Ade bia ye wo se wo bewu ehu bi account me twa mu frɛ wo so. Amen. Say me nwu na metena se. Unwu
wobɛtena se na wobɛka awurade ama ne yɛ akyerɛ mebɔ mpaeɛ sɛ wakoma so adeɛ awurade ɛnyɛ ma wo a bɔne bi akyekyere wo a wote bɔne bi a wopɛ sɛ wogyɛn awurade ɛnyɛ wo mfiri ɔbɔnefoɔ no nsɛm awurade ma wo nne wo ho wɔ yesu dim ana mabɔ mpaeɛ ama wo gyeme so sɛ amen yɛde mmerɛ ɛna yɛ adwuma ɛwɔ fie ha ɛnkyɛ ne yɛbɛsigning out wohwɛ ɛyɛ o TV n'anim a mo nso so a mopɛ sɛ modi adanse a mofra na lines no ɛha yɛ mopɛ sɛ yɛne mo bɔ mpaeɛ na lines no ha yɛ nyina mo mfa nkyɛn adanse deɛ wobɛtumi yɛ numbers mmiɛnsa na egu TV no so deɛ meba bɛbɔ no wobɛtumi asɛn o voice message ɛde aba deɛ ɛtɔ so mmienu so sɛ mo a na mofra mopɛ sɛ yɛne mo bɔ mpaeɛ a mo ntumi amma wura mebɔ numbers no ɛfiri 10 kɔ se ɛyɛ 11 1 hour ofra yɛ na wobɛbɔ mpaeɛ numbers no ni 0557 000 967 0557 000 967 0557 30 90 80 0557 30 90 80 Number etwa to 0553 53 89 0553 53 89 Somebody dey mama no mo pa egu nsuo no so awurade me gyina fidi kɛseɛ yi so ɛhyɛ nyame tumi nyame asɛm tumi ne mo ahoɔden sɛ mbɔwura nsuo bi a wapagya wo fie hɔ baabi bi owo bia nsuo no nane yesu mogya nsuo no ɛnane nsɛnkyerɛne nsuo no nane ayaresa nsuo deɛ ɔde nsuo bɛyɛ biara awurade ma wadanseɛ documents bia awurade me frɛ adanseɛ ɛtɔ so ma sɛ awurade ma wadanseɛ wo yesu demo ɛna mabɔ mpaeɛ amen Sabre deɛ na me bɛsan out nyame yɛ adoma ɛyɛ ɛda dwoada ekosi ne fiada ɛna ɛde program ɛbrɛw saa so na dwoada ɛyɛ sompa ɛyɛ first service ahomakye ɛyɛ 5 to 6 one me ne metem ne nhia na yɛnto damu ne nyina hyɛ awurade nsa ansa na wapie na obɛyɛ nhyira ɔkyerɛ me mene danso so ɛfra no pa eno nsiam pa mu ekobia obetime de TV na to na wahwe adanse amanfo odi na kyese won so obedi adanse eno bi Sunday so live service 10:30 to 12 o'clock o de to ha me no be kyenya me ase ebia bibi nti ohododo ntime nkwa asore a oni yenso mo TV ne so na obeye nhyira nyankopon nhyira na nyankopon onye okese sabre de me do fie ho odam ho edosukọ wo Yesu mojam Somebody de kosi se mesan aba wo nkyɛn biom no awurade bɛma ho adanseɛ bye bye